Wo ho mfa wo? Wo ho mfa wo paa? Ɛnna bi ano na kasa sɛ bɛrima. Anɔpa ɛdeɛn na ɛde wo nam? Ampakyɛw, deɛ ɛde nam sɛ me ne madamfo bi na ne yɛ adwuma baako but seesei no wagya tɔn glasses. Ɛna obi soma me sɛ menkɔtɔ nneɛma mɛyɛ n'adwuma ma no. Na nneɛma no si hɔ no, ɛgu me baage mu. Ɛhɔ a na ɔyiyiyi ɛna me nso ɔnya na baako koraa ho te kyema a nipa no bɛgye me do. Ɛna me nso menni sika a mede kɔtɔ abɛhyɛ n'adeɛ mu. Nti meyɛeɛ ara na ɔkɔntene ho. Na mese mempɛ saa, mempɛ saa. Nti mesɔre kɔɔ afikyire sɛ mekɔdwo nso mebaeɛ na ɔde nneɛma no abɛgu mu. Me nso na mennim na metam m'adeɛ na mede kɔeɛ. Nti ɛma mefaa ho bɔɔ no dua. Mebɔɔ dua no wie na metam me nneɛma no kɔeɛ. Kɔeɛ na sɛ na nneɛma no nso gu me bie na egu me m'ani amma me ho so na mede kɔyɛ adwuma no. Nti mewɔ hɔ ara biribi kasa kyerɛ me sɛ woabɔ dua kɔdane, woabɔ dua kɔdane. na ɛkasa gu m'aso mu. Meda a menna. Nti wɔ hɔ a na me mete me maame noise nso sɛ woha me dodo, woha me dodo, yɛbɛkye wo aku, yɛbɛkye wo aku. Monkɔku no, monku no ama monto no ntwene baabi. Monto no ntwene baabi. Nti na ɛhante me saa. Nti wɔmaa me aduane koraa nso dii. Ɛmaa me nso no no, ɛmaa me na so ma me boro me maame no nso, wɔn nso nnua. Nti wɔma me aduane ɛ ɛ sɛ menkɔdi. Nti medi aduane no na biribi ne sɛ ɛka kyerɛ me sɛ woma yɛapɔsen wo na wodi aduane no. Wo maame na voice na na ɛkaa saa? Aha, na nso foforɔ. Ah, kyerɛ sɛ wo maame voice ne se yɛnkɔku no, monkɔku no, ɛna voice foforɔ se sɛn? Ɛsa ɛbaa sɛ yɛapɔsen aduane na wodi no. Ɛno nso yɛ hwan voice? Ɛno yɛ different voice na menim baabi. Bɛn deɛ wonim nipa korɔ, okay. Nti ɛma me tam aduane no koraa kɔkɔto gu na saa tam nso madi kan adi bi nso awie. Ɛna maame faa ho so saa boro me nua no sɛ me maame mu nua sɛ sɛ Onim sɛ wɔapoison me na merebɛdi na sɛ wɔku me prɛko no deɛ a, ɛnna wɔn nso saa nsuo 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 mekɔ deɛ a wɔn nso wɔn ntoa me hɔ. Ah, wote nsɛm no wɔ w'asom sɛ wo maame se monkɔku no ɛna ɛne foforɔ se yɛapoison ɛna wodi saa ta na wo nsa da aduane mu na yɛ aduane bɛn? Mpakyɛ na yɛ mo. Ɛmo ne dɛn? Ɛmo ne stew. Ɛnyɛ jollof? Mpakyɛ dabi. Ɛnyɛ aprɛmprɛnsa? Mpakyɛ dabi. Ɛnyɛ adibi? Mpakyɛ dabi. Okay, but wo nsa da mu na wodi naa. Me ti bi do di yɛ naa na ɛnɛ ne baayɛ na na ɛka saa. Ɛna atam aduane no kɔto gui. To gui. Ee, na kɔm ne wo. Sɛ yɛ me tee poison asɛm no. Baasa no wadi kan adi bi. Nti wokɔ nom ɛngo anaa? Na me hwehwɛ bi nso na me nya bi. Na wopɛ ɛngo anom? Mpakyɛ ae. Na nka wafe poison na wadi kan adi no. Mpakyɛ ae. Eku wo. Mepaakyɛw, ɛno deɛ na mentumi nhu sɛ bɛ mekɔ dan sɛ bɛyɛ me dɛn sɛ bɛyɛ me dɛn. Daabi sɛ eku wo anka ante ha. Ah, na adeɛ asa nti meda hɔ ara mehu biribi nneɛma nneɛma bebree wɔ m'ani so. Mehu nneɛma mentumi nna. Mehu asɛ like asɛ suma suma nneɛma bi saa wɔ m'ani so saa. Ada bosom wɔ mo fie? Mepaakyɛw. Akɔm wɔ hɔ? Akɔm deɛ mentumi nhu. Na bosom yi? Okay, fie deɛ ahenni wɔ hɔ but. Mennim sɛ akɔm anaa. Akɔm afa wo da? Mpakyɛw daabi. Nti wo ho suman ne sɛ sɛn? Asɛ bi gyina gyina m'ani so na asɛ wɔse mabɔ dua kɔdane, wabɔ dua kɔdane ɛna ma mpakyɛw nti ɛma mede ba ha sɛ mehia mo mmoa kakra. Apart from sɛ wotete nsɛm no wɔ w'aso mu no. Menam baabiara koraa na ɛnne no ba. Nti ɛnɛ wote hɔ ɛnne no ba? Ɛsi ase biara sɛ ɛsi adeɛ mmaeɛ. Na time bɛn na ɛba? Ebi wɔ hɔ a sɛ menam a na ɛba. Na ɛba te sɛ. Ɛba ɛka dɛn? Asɛ ɛnna asɛ asɛ deɛ ɛpɛ sɛ kɔntro me no. Ɛyɛ a na ɔka dɛn? Sɛ bi a in case of sɛ sɛ biribi koraa da hwɛ sɛ wɔfa adeɛ wei hwɛ sɛ wɔfa adeɛ wei. Ah ɛnɛ ne ɛtumi ka sɛ hwɛ sɛ wɔfa adeɛ wei na ɛyɛ a na wofa adeɛ no so ampa? Bi a na ah bi wɔ nso a na mefa ampa. Mm ɛhyɛ aseɛ bere bɛn? Ɛhyɛ aseɛ getting firi sɛ duabɔ no baeɛ na start. Duabɔ no baa time bɛn? Fɛn month mu ni. One month. Nti wohyɛ aseɛ huu nneɛma one month nie? Mpakyɛ. Woanya mfie sɛn? Mpakyɛ 42. Wo 42 years a wode atena asase so nyina no, one month nie nko ara na wahyɛ aseɛ te nsɛm wɔ w'asom anaasɛ first na wote ne gyaeɛ? Mpakyɛ na mente bi. Wontee bi da? Mpakyɛ asɛ me me firi nsuo bu eburu nnua no nti na maa no baa saa. Na deɛ nti na wofrɛ nsuo bɔɔ w'adamfo no dua sɛ wafa wo nneɛma na wokɔ akɔfa nneɛma no nso so a woanhwɛ sɛ wɔde abɛtom sɛ woamfa ntom ɔse mafa ayɛ adwuma adɛn na woanhwɛ? Ama mpakyɛw na menim sɛ bi a ɔfa de fa akyire hɔ saa no ɔde kɔ nti na me deɛ menim sɛ me baage no na me deɛ metam de akɔ. Na wokɔeɛ no a woyɛ adwuma a deɛ ɔfaeɛ no wɔ mu no woanhu? Mepakyɛw ɛno mu na meka sɛ mebie mu hwɛɛ ne saa egu mu me nso m'ani amma me ho so na mesan de kɔyɛ adwuma no. Dua deɛ ɛbɛnya wo asaa o, wobɔ wo som bɛn? Mepakyɛw mefrɛɛ Antoa ne Atasene ɛna ɛɛ. Nsuo mmienu ɛkeka ho. Ada wote Atasoma nso? Pakyɛw mete Santase. Anaa Santase? Pakyɛw Santase. Mm, mo na ayɛ a na motaa ɛfrɛ ɛhɔ nsuo no. Wote Santase? Pakyɛw. Ɛna atumi frɛ deɛ edi kan a wobɔ dua no no, ɔno ne wo maame deɛ no, na wasan abɔ dua foforɔ bi pɛn anaa? Ah, ne ɔno medi kan bɔɔ no no ansa na mebɛbobɔ me maame. Na me maame mo noise ne ba mu no. Ɛna maame me bɔɔ no nso. Wobɔɔ w'adamfo no dua no wieɛ no, ɛdii sɛn ansa na wohyɛ ase ate wo maame voice no? Ɛdi bɛyɛ week. Week. Mpakyɛ. Ei, ɛnneɛ fast track. Ntɛmntɛm, at once. Na sɛ week na na duabɔ no ahyɛ ase yɛ adwuma. Mepakyɛ na na meda a na mehuhu nneɛma basabasa wɔ. Na wohu nsuo? Nsuo de na menhu bi na asɛ sɛ bosom no sɛsi otumi ba m'ani so rɔfrɔfs ɛwɔ me me nna mu. Wonyɛ sure sɛ biribi afa w'adwene mu? Mepakyɛ daabi. Wommɔɔ dam da? Daabi. Woyɛ sure? Mepakyɛ daabi. Na hwan na abɔ dam a ɔbɛka sɛ mabɔ dam? Mepakyɛ me me de adwuma a meyɛ no koraa no. Woyɛ deɛn adwuma? Mepakyɛ electrician. Woyɛ electrician? Mepakyɛ. Na electrician na atete nsɛm wɔ w'asom? Sɛdeɛ wogyina ahoma ho na wokeka light abɔ mu deɛ ɛneɛ disaster o. Pakyɛ na meka sɛ ɛfiri sɛ mebɔɔ dua no na ɛmaa saa nneɛma no happen me saa no. Na woyɛ nipa kɛseɛ anaa? Pakyɛ daabi. Sei ara na ate anaa yareɛ no ama wo so ate? Okay me so ate kakra deɛ. Sesei deɛn na ɛyɛ wo? Apart from voices no a wote no deɛn na ɛha wo? Okay deɛ ɛha me ara ne sɛ nnuaboro no a mebrɛ na mepɛ sɛ nka. Daabi mepɛ sɛ mehu deɛ ɛha wo wɔ wo wedeɛ mu ankasa. Me wedeɛ mu deɛ biribi anhɛ da nha me. Wonyare? Ɛwɔ hɔ a na asɛ me yam na ahye me. Wonyare sɛ bi a wo ti, wo mfe, nkasɛɛ biara, mpaneɛ biara nwowɔ wo. Wonte biribiara saa. Wowɔ yere ne mma? Pakyɛ daabi. Na wowɔ ba? Ah, mewɔ ba de. Wowɔ ba ankasa? Ɔwɔ he? Pakyɛ ɔwɔ ne maame hɔ. Ɛwɔ he? Ɔwɔ, ɔmo de no ɛwɔ ayi, North. Ɔwɔ ne maame nkyɛn wɔ North? Pakyɛ. Yɛ a wokɔsra no, ɔno nso bɛsra wo? Pakyɛ daabi. Adɛn na wonkɔsra no? Nɔɔfoɔ no okay ha na mede hyia na nɔɔfoɔ no deɛ mennim baabi a. Kasa sɛ bɛɛma na mente wo nka. Mehyiaa no wɔ ha yi ara na nɔɔfoɔ ne kurom hɔ nɔɔfoɔ no. Wohyiaa ɔbaa no wɔ eh, Kumasi ha yi ara? Nka mɛka sɛ wohyiaa no wɔ Ghana. Wohyiaa no wɔ Kumasi ha yi ara ɛna wo ne no woeɛ nti ɔkɔɔ nɔɔfoɔ no ma adi sɛn? Oh getting to bɛyɛ ten years deɛ bɛnya. Ɔde wo ba no kɔɔ nɔɔf no ten years nie, woate ne nka da? Pakyɛ daabi. Wofrɛ no? Mennim ne number koraa. Ah! Nti ɔde wo ba no akɔhyɛ North ten years nie, wonte wo ba no nka da? Wonyɛ effort, wonyɛ w'adwene sɛ woreforo kaa koraa mpo akɔ North hɔ akɔhwehwɛ wo ba no akyiri akwan? Ɛno deɛ, beginning no meyɛɛ no nka ɔno ayɛ n'adwene sɛ mentumi nhwɛ nti ɔno abɛhwɛ n'adeɛ. Nti wowoeɛ no ara na ɔde no kɔeɛ anaa akwadaa no nyini kakra? Ɔnyiniiɛ. Seesei wohwɛ akwadaa no bɛnya bɛyɛ sɛn? Ɔbɛnya bɛyɛ 7 years. Akora no bɛnya sɛn? 7 years. Na sɛ sɛ ɔkɔɔ nɔɔfo nso 10 years ni. Mɛ kyerɛ sɛ. Ɔne na ɔtetea de yɛ ɔyɛ n'adwuma. Nti akora nya 7 years ɛna ɔde no kɔɔ nɔɔf. Nti sɛ 10 kɔka seven ne ho a. 13. Sɛ sɛ akora no bɛnya sɛn? Yɛde 10 ka seven no ɔbɛnya sɛn? Okay ma na yi ne deɛ asɛ me me hɛ dan calculate nkyɛke. Ba sɛ si ayi meka yɛde 10 no ɛka seven ne ho a ebɛtumi anya sɛn? 13. 13. Hey. 10 plus seven yɛ sɛn? 17. Wo sɛ efrɛ sɛn? Akwasi Apia. Akwasi Apia. Nana Apia duro yɛ. Ɛna wo ne ɔbaa na wo sɛ sɛ akora no nya 17 years ɔde ne kɔ no wɔ 7 years wohwehwɛ n'akyiri akwan na wadwen ho sɛ bi a ɔbaa no so na ayɛ biribi. Menyɛ sure sɛ ɔbaa no. Wonwen ho saa? Wonyɛ sure? Ɔba no na ɛhante wo. Nti sɛ wokɔhwehwɛ ɔba no. Sɛ sɛ wokɔhwehwɛ no wɔ kuro bɛn so? Ɛno na meka sɛ mennim baabi a ɔstay no. Wonim n'abusuafoɔ? Pakyɛ n'abusuafoɔ de menim bi na. Ɔmo wɔ he? Ɔmo wɔ Santase. Ɛsi momfrɛ Nana Appiah maame ma me. N'abusuafoɔ no wɔ Santase. Pakyɛ. Nti ɔkɔɔ 10 years nie no, wakɔ n'abusuafoɔ no nkyɛn akɔbisa ɔba no ase da? Oh, then na first no ɔmo taa de nkra ma me sɛ. Nkra sɛ sɛn? Ɛsɛ akwadaa no anyini obetumi akɔ nsuo nyinaa but me ankasa na mennim baabi a ɔmo te no nti no na mede nkra ma ɔmo sɛ nka ɔnye ɔmo maame number no ma me. Ɔno nso ɔmaame no nyi so phone. Obi a woyɛ electrician deɛ, sɛ nka wobɛtumi ahwɛ wo ba nti deɛn nti na wo ne ɔbaa bɛwo na ɔbaa ka kyerɛ wo sɛ ah wontumi nhwɛ no nti mede no rekɔ serem na woatumi ahwɛ ama ɔde akwadaa no kɔ 10 years sɛ wobɛfrɛ ɔbaa no sɛ wobɛyɛ dɛn wo ne akwadaa no koraa nkasaa da seesei akwadaa yi ba Kumasi na ɔnam hɔ na wo wayɛ small yi wokɔ se ne pɛ koraa mpo a wobɛdɛn hu sɛ ɛyɛ ɔba ah Agya Appiah nti ne nyinaa bɛtumi aka ho bi. Ne nyinaa bɛtumi aka ho, ɛbɛhante wo. Kyɛ sɛ wo ne wo maame mo ntam te sɛn? O maame deɛ me ne no nni kasa biara. Woba ha wokra no? Mepakyɛw daabi. Sɛ sɛ nka wokra no. Sɛ ebia maame dua no a mebɔɔ wo no, ɛretaataa me. Ɛno deɛ manka ankyerɛ no. Woanka hwee ankyerɛ wo maame? Na woafa akyiri apa no kyɛw? Mpakyɛw. Baaka sɛ ɔbɛda ne dua no. Mpakyɛw. Wo maame deɛ no nso wobɔɔ bosom bɛn? Mefrɛɛ Antoa ɛna Atasen ɛna ɛyi Abasua ɛna mefrɛ nsuo nan. Nsuo nan. Ti deɛ di kan. Ɛyɛ Antoa. Ɛna Atasen. Ɛna Abasua. Ɛno nso wɔ he? Ɛno nso wɔ Santase hɔ a. Ɛna ɛɛ nsuo baako ka ho na. Nkae. Kai! Ɛdi! Wobɔ dua na wonkae nsuo a ade abɔ dua a. Ah! Afa. Amate. Ɛdɛn? Yɛfrɛ no amate. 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 Ɛwɔ he? Ɛno nso wɔ Santase hɔ na. Adɛn na akeka nnua bom saa? Ma the one na esi pressure me na sɛ menhu nea menyɛ ɛyi ne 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 ba saa no na menhu nea menyɛ me ho. Ei! Wotumi keka nnua bosom nsuo bom pɛɛ mo ma nipa baako. Mpakyɛw na nyɛ me pɛ. Na hwan pɛ? Ɛne na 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 ɛba me me so no. Ɛyɛ hallucination, ebetumi ayɛ adwene mu haw. Ma mpakyɛw menyale. Woyɛ sure? Mpakyɛw. Wohu sɛ obi nam asesei na wanom nsa wabo paa, wosɛ asumasi wabo, ɔse dabi menom nsa. Ma mpakyɛw nte saa. W'adwene mu nka o. Obi tumi ɛda, ɔda otonko, wobɔ no poo, ɔse menae. Woyɛ sure sɛ w'adwene mu nka o? Ɛnsi mpakyɛw momfrɛ ne maame no ma me ntɛm na me ne no nkasa na yɛnhwɛ kwan a yɛbɛfa so. Wo maame ma yɛ sɛn? Bɛn wei no nyegye nnam. Yɛyɛ eight na meyɛ panyin. Wo na ayɛ panyin. Wɔn aka wɔn. Wɔn wɔ hɔ. Wode ato wɔn anim. Daabi. Na sɛ woka kyerɛ w'abusua sɛ wo a wohu nsuo a wofrɛfrɛ, wonim baabi a ebiara wɔ. Ɛɛ na mokyini wɔn so nante na akɔdane dua no. Watumi ahu duabɔ kwan no, ɛsɛ ohu baabi a ɛda ne dua. Nti ɛsɛ ɔka kyerɛ wɔn. Nti frɛ ne maame no ma me ne yɛne no nkasa, na kwan a wobɛfa so a wobɛkɔ na wakyini nsuo no nyinaa so one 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 baako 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 na wakɔ akɔdane. Maa mpakyɛw aho ayi me maame no koraa ɔyare nti na ase. Enti ahoɔden no a wunyae a wode bɔɔ dua no, fa saa ahoɔden no ara na nante nsuo no so. Ɛnyɛ saa deɛ a, wo ara na ɛde wo bɛkɔ o. Na wo deɛ mesrɛ mo. Me, menni baabiara de wo kɔ. Deɛ ɛdi kan, wo ara w'adamfo, woafiri nsuo bebree, wode abɔ ne dua, barima. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wo maame ne wo maame abusuafoɔ, woasan akɔka abom abɔ wɔn dua. Dua, wopɛ mo dua sɛ lotto numbers. Wopɛ me dua sɛ lotto numbers. Afei na wabɛtena ase mepaakyɛw. Akyɛw pa biara nni baabiara. Enti kwan a wofaa so a wuhuu sɛ yɛfrɛ nsuo wei, yɛfrɛ wei, yɛka bom, yɛpɛɛ me de bɔ nipa baako no, fa saa kwan no ara so na kɔ nsuo no so one after the other. Wokɔsoa wo yaawa, wokɔbu nkotodwe de w'ano kɔtwitwi fam wie a, na woadane dua no na woade wo ho. Wai? Wo sɛ yɛ wo sɛ yɛnyɛ dɛn? Na yɛ a wobaeɛ abosomfie bi si ha? Kasa gu adeɛ no mu mente wo nka. Wobaeɛ abosomfie bi si ha? Aha, nti yɛnyɛ dɛn? Mmoa wɔ kwan bɛn so? Nti yɛnyɛ dɛn? Me menim sɛ bi a yɛn ha kaa ma o. Ɛne deɛ Papa Lawson ne Mama Lawson adaworo ma. Kaa si ha. Nti kaa no wɔ yɛnyɛ ne dɛn? Yɛma kaa nkɔ anaa? Eh? Mo sɔre a mo bɔ dua rough rough. Ɛsɛ yɛde wo yɛ scapegoat, yɛma ɛtumi nya wo. Deɛ ɛyɛ wo no ara na anka wode akɔ owuo, ne yɛabɛtena ha ne yɛaka na yɛde atu amanfoɔ fo sɛ duabɔ nyɛ. Ɛno nti na Asanteman mu yɛabrɛ duabɔ. Na wobue w'ano pan, wobue w'ano pan. Yɛne ne maame adi nkɔmmɔ, yɛfrɛ no a ɛnkɔ, na yɛntie nkɔmmɔ no mmra. Mintumi nhu no. Sɛ da bi a na aba, ɔne no akeka nsɛm basabasa basabasa basaa. Sɛ mubisa no sɛ ɔno na wakɔyɛ obi biribi na sɛ ate afa no so deɛ, ɛhɔ a no a, ɛnna koraa na n'adwene no yew ne nsɛm. Sɛ da bi a na aba, ɔne no akeka nsɛm basabasa basabasa basaa. Sɛ mubisa no sɛ ɔno na wakɔyɛ obi biribi na sɛ ate afa no so deɛ, ɛhɔ a no a, ɛnna koraa na n'adwene no yew ne nsɛm. Na mesɔreɛ, mebɛnyaneeɛ, ne se mankɔ baabi a, mesɔre a wɔnni hɔ. Ɔsɔre ahomakye nnɔnmienu na ayi na waduru Santase. Santase hɔ na ɔte ara. Me mintumi nhunu adekodeɛ nti ɔde aduru hɔ no. Ei, Akwasi o, waduru. Na wɔso wɔso wɔaboro mu nnua no, ɛyɛ nokorɛ ampa? Ɔmo yɛ ɔmo ɔmo me dua, ɔmo obi adua. Ɔmo a ɔne ɛyi ahemfie dua, ɔsɛ ɔba ɔbɔbɔ mu nua ne ɛkɔ bɛyɛ na ɔtwe. Na ɔba no wo na awo ɔba no, wohwɛ ne ne bɔbea mu ɛne ne nam otu adeɛ na ɛkɔ so. Owie na na meka kyerɛ dɛ bɛɛ yi ne mmerɛ bi mmerɛ bi mmerɛ bi ɔyɛ ne n'adwene no ɔno mu ɔntena fie ɛwɔ ne n'adwene no ato afa so baabi ɛna kaa ka nsɛm basa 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 ɛhɔ a na ate kɔ ɛna na n'ano yɛ bɛɛ mɛfa sɛ bɛɛ na ɔtwe bɛɛ mmienu asɛ mmiɛnsa nie na ɛno na ɔso ɔyare na mekɔtɔ nnuro ma ɔse ayi fever mekɔtɔ tɔ nnuro ma na ɔnom yɛ a ne ho tɔɔ no. Afei akyire yi, wɔne ho tɔɔ no akyire na sɛ deɛ wɔsan kasakasa basabasa a, ɔno ɛhɔ ara na ɛsan kɔeɛ. Ɛno akwadaa no adwene yɛ kama, obi kora ayi yɛ wayɛ no kama na menim nnam sɛ deɛ wɔnni hɔ, wɔnna hɔ nom, wɔyɛ nti menim sɛ wia no wɔkɔ Santase nti wɔkɔ Santase ɛne sɛ wɔaduru mo hɔ no o, menim deɛ ɛha no. Wɔsi aberanteɛ bi nso aberanteɛ bi a ɔne ɔne yɛ adwuma na ne nneɛma a ɔde yɛ adwuma no tools Biribi gyina hɔ ma obi kɔyiyi bi firi mu ma akyire no ɔbɔɔ dua, akyire nipa no de bɛhyɛɛ mu ɛna. Ɔboa, baba bla ɔboa, bere bi ɔse sɔfo bi se wɔmmra nti ne tools ne tools ɔde yɛ adwuma nyinaa ɔde kɔgyaa maame bi, ɔkɔ asɔre no a ɔbaeɛ na maame no nim nti tools no nyinaa wamfa ammɛduru fie ne nyinaa yera, ɔno no ɔkeka ne nsɛm basaa basaa nti wɔboa mo na mompam no na ɔmfiri hɔ, ɔboa. Maame sɛ ɔwɔ so deɛ ɛkɔ yi sɛ ɔwɔ so ɔyɛ ne dɛ asɛ ɔba tan. Nkura mi me yare wɔne wɔn tena faako nsa ɔyɛ kɔwensani sɛɛsɛ yi wopa kɔwensafoɔ hene a wɔne no ɔnom nsa ma obi nnom bi wɔboro papa. Saa. Ah ɔnom nsa bɛyɛ 80 years nie. Bɛɛ sɛ. Ɔno mo nsa kyɛ ti ɔno ɔyɛ kɔmi. 80 years de wɔ mfie sɛ na wo koraa wɔ mfie sɛ na ɔno wɔ 80 years. Ɔno ɔno mo nsa kyɛ nsa no ma kaa kaa ka wɔn anyae. Saa. Ɔkɔ ɔde ne kɔ baabi koraa ɔsi wɔn ara na wɔka so obi gyae obi gyae na obi na ɛyɛ no ti ɔno ɔno ara na ɔpɛ ne nsa no wanom nsa ɔyare yɛ ɔyare ba deɛ na ɔgya nsa no mu sɛ yade o sɛ de yade na ɛyi ɔno kyɛ sɛ wɔn tena fie no ma ehun adekode ha na ɔno ɔne wɔne nam. Ɔno nko ɔno nko ara na ɔba anaa. Dabi, me mma no dɔɔso. Wɔtɔ so sɛn? Wɔn na edi kan. Oh, saa. Na nye wunyi sɛ nyambea bi a wokɔgyina no firi baabi anaa biribi saa? Woabu sɛ akyiri? Woatu ho anammɔn? Mankɔgyina, menkɔgyina no baabiara. Wogye di? Ɔno a wɔretu n'ase no. Bapanin deɛ ɛyɛ a na Bapanin deɛ ɛyɛ a na nsɛm bebree wɔ akyire o, bi a sɛbe na. Mankɔgyina no baabiara. Wɔfiri n'aseɛ mfitiaseɛ ɔde wii na ɛhyɛ aseɛ, wii ne nsa, wii ne nsa. Maka mekɔkaa no rebɛboro me na ayɛ me saa. Ok maame meda wo ase wɔde abɛda wɔ Lawson TV ha. Ɔboa busane nso wɔnom wii wɔnom busane. Wɔde bɛda wɔ. Ɔfa wo hye bɛn mic no. Wo se yɛnkɔgya wo yɛnni w'akyi na yɛnkɔ nkɔdane dua. Mayɛ ready sɛ yɛbɛdi w'akyi akɔdane dua. Duabɔ, nokorɛ anna adi a yɛdane a ɛnyɛ yie. Wohye? Paatwɔ menhye. Woahye da? Paatwɔ ɛndeɛ long time atwam dadaada. Bɛyɛ sɛn? Getting to 20 years mefɛ bi koraa nka ma no. Wo maame se woanom nsa bɛyɛ 80 years. Paatwɔ na me age koraa yɛ sɛ ma. Kasa gu adeɛ tentene wo na kasa no w'ano ɔden paa. Mepakyɛw me age koraa yɛ sɛn ma. Wɔse w'anom nsa for years nsa nso wo nom. Nsa deɛ na menim nom but magyae. Wo gyae adi sɛn? Oh bɛyɛ 3 months ni deɛ menfa nsa. Because wii no still wo nom o hwɛ w'ano. Mepakyɛw daabi. Wo still wo nom. Mepakyɛw daabi wɔn nom koraa na me masɔre afiri hɔ. Wohu sɛ ahye ahye w'ano fam hɔ nom no. Mepakyɛw me nom wii. Egya no ahyehye hɔ nom aa kumoo. Adamfoɔ koraa menni bi nom akɔ nom wii. Mennim ada menni adamfoɔ mpo. Wo so wogyae adi sɛn? 20 years. Nsa no. Wogyae wii no? Ah wii no deɛ magyae no getting to bɛyɛ 20 years no koraa. Woyɛ sure? Mpakyɛw dɛ ae. Nti 20 years no deɛ no na ɛm sɛ afei na ahyɛ aseɛ manifeste. W'adamfo no a so wobɔɔ no dua no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Kwame. Kwame. Fa ne number ma producer. Fa Kwame number. Ayisi bɛgye Kwame number na yɛmfrɛ no. Ne number no nni me phone so. Obi a w'adamfo a ne ne yɛ adwuma ne number ni wo phone so. Ka nokorɛ na yɛhu kwan a yɛbɛfa so yɛbɛboa wo. Ka nokorɛ kyerɛ me. Na ɛwɔ so na wofrɛ no a ɛnkɔ na me delete firi so. Da bɛn na adelete Kwame number? Oh akyɛ koraa, ɔno koraa mehu no koraa na na ɛyi yɛka no sɛ. Akyɛ ne yɛ da bɛn? Me delete a ɛbɛ ɛkɔ bɛyɛ 5 months ni. Na sɛ time a na ne ne yɛ adwuma nyinaa na ɛni ne number. Saa number no ɔde maa me no na ɛnyɛ adwuma. Nti time a na wo ne no yɛ adwuma nyina no, na wonni Kwame number? Na ɛnyɛ sɛ me ne no yɛ adwuma o, ɔse menya adwuma a na mafrɛ no, ɔno ankasa particular no deɛ. Nti wonya adwuma a na wafrɛ no no, number bɛn so na na afrɛ dzi? Ebi wɔ hɔ a mefrɛ a na atom, ebi wɔ hɔ nso a ɛntom. Ɔfa, Seesei a no. It's either sɛ wobɛka nokorɛ Mama na mpakyɛw yɛaboa wo anaasɛ kɔ fie kɔwu. Mama mpakyɛw deɛ Deɛ meka kyerɛ wo ano no, ɛyɛ nokorɛ nti na ka meka. nokorɛ a ɛwɔ asɛm no mu. Wo maame se wonya mmɔɔ no dua. Me ma me maame deɛ no deɛ mammɔ no wɔn anim. Asɛ akasakasa no reba no ara na ɛyɛ a na me nso meka. Na sɛ woammɔ dua no wɔ wɔn anim. Daabi, ɛnyɛ fie koraa na ɛsii. Ɔse woabɔ dam. Ɛnyɛ fie na ɛsii. Wo maame se w'adwene asɛe. Ma ma m'adwene nsɛe. Ɔse wii ne nsa no Ma mpakyɛw. ama ɛdammɔ kakra aba mu. Ma mpakyɛw mennom wii, mennom wii. Nsa mmom na ɔka sɛ me na menom deɛ a. Ɔfa Kwasi. Mama. Ka nokorɛ wɔ asɛm no mu biara na yɛntumi mmoa wo. Ma mpakyɛw nokorɛ no ara na maka no. Sɛsɛ yɛbɛbɔ a gye sɛ yɛnya wo maame ne number no so yɛafrɛ no a wɔmfa. Yɛntumi nkɔfa obi dehyeɛ nka sɛ yɛredi w'akyi akɔ baabi nti gye sɛ wo maame ba. Nti wo wobɛkɔ akɔka akyerɛ wo maame sɛ yɛse yɛbɛboa a gye sɛ ɔno ne ba. Nti yɛwie a yɛbɛyɛ ho adwuma na yɛahwɛ kwan a yɛbɛfa so aboa wo. Na duabɔ no deɛ yi firi w'anum. Yi firi w'anum. Adeɛ no ba me tirim saa na ɛyɛ a na ɛyɛ me saa. Ɛba a na wobɔ dua. Kyerɛ sɛ wo deɛ no deɛ ɛyɛ duabɔ deɛ. Anyɛ saa ma asɛ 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 a na ɛpressure me. Ɛpressure wo sɛ bɔ dua. Ɛnyɛ sɛ me mu dua sɛ asɛ deɛ menyɛeɛ na asɛ adeɛ no pɛ sɛ meyɛ. Time a wo nso wokɔdi aduane a baako bɛka kyerɛ wo sɛ poison na wodi. Wo yafunu yɛ wo ya. Mepakyɛw, ɛno deɛ anyɛ me abɛt mekɔhwie aduane no koraa so. Ɛɛ sɛ wodii kakra ansa na wokɔhwie agu. Woannom ngo biara amfe, woanyɛ hwee nti aduane kakra na ɛkɔ wo yam no sɛ poison wɔ mu a nka angu wo. Ɛno na meka sɛ menhu deɛ nti a ɛyɛ me saa no. Mm, nti woto hɔ a, eh, focus, yi w'adwene firi nneɛma bebree so na yɛnhwɛ, yɛbɛhwɛ ne aboa wo, wate? Na seesei a wonam wei, mekɔte sɛ tim. Kagya atɔ a, ɛbɛyɛ me ya. Nti yɛbɛhwɛ na eh, Nana de wo akɔ na wɔn akɔ akɔhwɛ sɛ duabɔ bi wɔ mu a, na yɛayi afiri hɔnom na wo maame bɛka ho na yɛahwɛ aboa wo. Wai? Maa Lydia mpakyɛw brɛ ma me. Mu. Nti me wiee school that was 2009. Nti 2010 na me ne meetiiɛ no, na ɔyɛ na ɔyɛ driver ni. Ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔpɛ sika so sika so atɔ car. Na me nso ma meatiatia sika agu fam sɛ ɔde bɛhwɛ me school, 1004 na mede maa no. Nti mede 1004 no maa no a, ankyɛ na menyaa admission kɔɔ Yɔɔso. Nti ɛyɛɛ na ɔtɔn ne car no mpofiri mu na ɔde me 1004 ma me na yɛkɔɔ school no. Yɛkɔɔ school, school fees ɛnyɛ ɔna ɛtuaeɛ, admission ne nyinaa maame na ɛtua ne nyinaa. Nti school no mu no, 2012 na yɛnyaa allowance, menyaa 5600. Mamfa bi anyɛ hwee da. Na mede ka 2200 me maame ma me maame school fees na mede school fees no maa no. Ɛsiane sɛ ɔkɔgye Wo maame ma wo school fees sɛn? 2200. Ɛna ade maa bɛrima no? Ae, Oh, na okay. ɔde ka. Nti meyɛ sɛ mede bɛma no. Ɛsiane sɛ allowance no ba na mede allowance no atua. Nyame nso yɛ adom ma allowance no bae. Allowance no bae, metee mu 2200 kɔtuae. Na before sɛ allowance no bɛba, me ne no kɔɔ eh, Santa eh, Suame runabout, yɛkɔeɛ na sika no aba. Yi sika, yi sika na mese ah adɛn na woyɛ nibrefo saa, menyi sika no sɛsɛ me koraa adeɛ no yɛ me dea no koraa menha me ho sɛ mɛyi sika na wo na ase menyi sika nti mede abufuo kɔɔ fie nti mekɔɔ fie na meyɛɛ sɛ daabi the way no a wɔyɛ no mempɛ no saa na meforo kaa kɔɔ Agona na mekɔ yii sika no mu 2000 mede brɛɛ no ansa na mobɛyi mu 2200 de akɔtua me school fees no ɛkaa 2000 Mebiee sukuu na merekɔ, me ne no bɛyii 500 wɔ Adum ha ɛna yɛde kɔeɛ nti ɛkɔkaa 1500 ɛna ɔforo kaa baa Yɔɔso bɛgyee sika. Me nso na mekɔ sukuu no wɔ Yɔɔso. Mɛforo kaa wɔ Adw ɔbɛ yɛbɛgye sika no wɔ Dwonase. Mɛforo kaa from Yɔɔso ansa maba Dwonase na mebɛyi sika no maa no. Nti mmerɛ bi ɔma ɔne me maame nyaa akasakasa ka kyerɛ maame sɛ ɛɛ wo ba no koraa ɔkɔɔ sukuu no monkɔhwɛɛ no da. Ɛna me nso wɔmmɛhwɛɛ me da no wobɛgyee sika na ɛmaa wo baa Adwunasɛ no koraa nyɛ ɔyɔɔ so na abaeɛ, ɛno nkɔda. 5600 mamfa bi anyɛ hwee da ɛna yɛwiee sukuu. Yɛwiee sukuu 2013, 2014 na yɛhyɛɛ aseɛ sɛ yɛbɛgye ɛba 2015. Yɛhyɛɛ aseɛ 2014 May nti 2015 yɛhyɛɛ aseɛ sɛ yɛgye pay. Nti sika no baa 2000. Na ɔyɛ sɛ na ɔnso ɔyɛ driver ne wɔ Silium Junction. Ɛna ɔyɛ sɛ ɔhunu na menni TV wɔ hɔ na ɔyɛ sɛ ɔhunu TV bi ɔbɛtɔ ama me LG. ne decoder ne dish na maa no 2000 ɔde tɔ brɛɛ me. Ɔde tɔ baeɛ no, ne tɔn bɛka kyerɛɛ me sɛ obi se ɔpɛ sika, kookoo. Na akɔka sika no 2978 na medane de maa no. Sika no kɔeɛ. Wantumi anka sɛ bi a kookoo bɔtɔ baako na menyaeɛ, kookoo bɔtɔ baako na menyaeɛ nti gye. Wamfa bi amma me da. Watete ne kɛtrɛma so ama sika ba me nsam a, na ɔgye afiri me nsam. Wayɛ dɛn? Watete ne kɛtrɛma so, mente aseɛ. Sɛ asɛm a ɔbɛka biara ɛyɛ dɛ. Ah, okay. Nti 2015, sika a ɛkɔɔ ne nkyɛn yɛ, ɔdi kan gyee 2,978 for kookoo no. Ei, asɛ buuku da w'anim. Ɛɛ, me Kyerɛ sɛ sika biara a wobɛyi ama bɛrima no, Even me check na book, woatake records. check book koraa, nnɛ yi koraa metwerɛ a, Ne nyinaa wotwerɛ to hɔ. Meyi deɛ metwerɛ deɛ mede sika no bɛyɛ, mɛyɛ calculation. Kyerɛ sɛ check book no ɛnɛ sɛ thousand cedis na abɛtwerɛ a na woatwerɛ ahyɛ animu for this, ɛkyena wohɛ na abɛsan ama no a na woatwerɛ ahyɛ animu for this, nti ne nyinaa woatwerɛtwerɛ check book no mu. Wow. Producer mo mɛgye ntwitwa na yɛnhwɛ purpose of check no a yɛ a na wɔ issue ɛne ne paper no a watwerɛtwerɛ so no nti yɛ calculation no ma me. Nti that was 2015 mema no 4000. Maa ne so mente wo kasa no yie. 2015 ɔdi kan gye 2978 ansa na later ɔbɛgye 1960 cedis that was 2015 2016 nso. Nya aboterɛ mepɛ sɛ me mathematicians no yɛhyɛ calculation wei ase story no mu ɔdɛ o yɛhyɛ calculation no ase nti ɔba pa nya aboterɛ ma me na producer bɛgye ne check no records a wayɛ ne nyinaa na yɛntwa nto TV no so yɛn nyinaa bɛyɛ saa calculation no bi de aboa madam na yɛahwɛ sika no sɛdeɛ total na ɛbɛyɛ afei book yi a watwerɛtwerɛ mu ne ade nyina no yɛnyɛ na saa calculation mathematicians no hwan a Megida Ibrahim wo na mepɛ sɛ nka mede saa contract wei ɛhyɛ wo nsa so Megida Ibrahim wobɛma me wrong calculation kyerɛ sɛ mathematics deɛ wokɔɔ school wammɔ ho mmɔden ma menhwɛ deɛ mede bɛma no Megida Ibrahim wo matwa odi mu Absent, George Asamoah yɛ calculation no ma me Paulina Andor Love, the only love in the building yɛ calculation no ma me Akua Afra Kumaa wo nso yɛ ma me Maame Yaa wo gyina mu Ɔbaapa Christy, Life Change, Awurama Mayborn, Kwaku Yeboah Mae mo nyinaa mo mmra na mo mmɛyɛ calculation no wɔ Facebook ma me Evelyn Obi Yaa wo ne YouTube foɔ no nso momfa mo pen ne paper na monhyɛ calculation no ase wɔ YouTube ma me Madam deɛn nti na wo ne barima teɛ Na sika bi a ɔbɛyi ama bɛrima no, wotwerɛ sika no with purpose nti a wode sika no ma no, deɛ nti a? Ɛsiane sɛ ayɛ sɛ wotɔn adeɛ no na woantwerɛ sika no a, nipa no bi a ɔbɛkɔ bɛka sɛ bi a wama wo 50, wobɛtumi aka sɛ mama wo 100 cedis. Nna sɛ wo ne bɛrima na ɛte na sɛ wɔma no sika ɛte sɛ deɛ bɛrima ɛbɔ akɔnhoma anaa na ɔsɛ ɛyɛ bosea. Ɛno no anka, me koraa na meyɛ m'adwuma, menyi nso sika wei mfa maa me ho. Na wabɛgye sika sei nti ɔno anka ankyerɛ me sɛ memfa nkyɛ no. Nti ɔgye a ɔse bɔ me bosea. Mede bɛma wo. Oh okay okay. Ɛsiane sɛ metwerɛ adansedie nti. Daakye asɛm nti. Yes. Mate toa so ma me. Nti 2016 nso eh, ɛkɔyɛɛ 9640 but ɛno no ɔgye eh, mamfa ne nyinaa mmom amfa amma no. Mede ka ma no 740, 2500, 2500, 2000 na 900. Na ɛbaa 2017 no nso 5000 fa. 2016 deɛ no ka nyabotrɛ wɔn na ka ne yie yɛyɛ calculation no 2016 ɔgye sɛn 9640 Ghana cedis okay. 2017 nso kɔyɛ 5947. 2017 repeat san ka biem. 5947. 5947 okay. Nti mɛfa no sɛ ɔgyee wei nyina ɔyɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔ kaa. Ɔde sika no mu bi wɔ aburokyire na watɔ kaa. Meka kyerɛ no sɛ sɛ ɔhwɛ na ɔntumi ntwi kaa akɔyɛ kookoo no wɔ Pesew Sankore hɔ no a, mengye sika no, ɛnsɛe sika, memfa me sika nto, mɛtumi de ayɛ adeɛ. Wankasa ho na ɔgyee sika. Nti later on kaa no baeɛ na kaa no yɛ X number, TD. Na mesɛ ah, na adɛn nipa, ah, nipa no a ɔgyee sika no, wantumi antɔ kaa no nti magye sika no akɔtɔ kaa foforɔ. Ɛno deɛ metwaa so. Nti 2018 ɔbɛkaa asɛm foforɔ, ɛno nso 4000 na ɛkɔeɛ. Na me yɔnko bi wɔ me me yɔnko bi, ɔde Paul, ɛna ɔse mehwɛ me sikasɛm mu yie, na the way na boy no yɛ no, wanyɛ nipa papa nti that very that very ayi no deɛ, sika a ɛkɔɔ ne nkyɛn nyinaa kɔɔ 4000 ɛkɔɔ ne nkyɛn, that was 2018 no. 2018 4000 ɛkɔɔ ne nkyɛn. 2019 Mewɔ hɔ na meyɛɛ sɛ, oh, me ne wo deɛ mepɛ sɛ mɛyɛ adeɛ. Ɔka sɛ, oh, ebi a ɔreyɛ adeɛ, wammɔ ma manka kyerɛ no sɛ me ne me maame, ɔno ara na ɛhwɛɛ me nti yɛ fie uncompleted nti, pɛ sɛ mema no 10,000 na nkɔdi wie fie. Ɛɛ, wode sika no ma wo maame na wadi wie fie na ɔfiri mu a wo sister bɛfa. Magye me nti na medanee 10,000 de hyɛɛ ne nsam, 100 million. Ɛno nso ɛkɔɔ mu 5,000 ɛna ɛsan kɔɔ 4,000 ansa na ɔbɛgye akyire 1,000 cedis. Ɛno yɛ year bɛn? 2019. Kyerɛ sɛ woanya 10,000 de kɔ akɔsiesie wo maame fie. Wo maame a ɔne wo papa ka bom tua wo school fees no. Ɛmfa sɛ papa koraa de maame na, ne nyinaa maame na. Wo maame na ɛtua wo school fees. But wonya 10,000 a wode kɔ akɔyɛ wo maame dan no, barima no se ɛmfa sika no nyɛ wo maame dan. Sɛ wo maame firi mu a, wo sister bɛ claim dan no. Ɛna wo nso wodane maa barima no. Wo koraa meka kyerɛ no sɛ wo koraa wo wonni sika wotumi bɔ bosea de hwɛ wo maame. Adɛn nti na me a maame no ahwɛ me no, mema maame no sika koraa bisa me sɛ ɔde rekɔyɛ dɛn na sika hɔ yɛde sika yɛ dɛn? Na me nso maka. Wo ankasa no a wode wo maame no a woyɛ w'adwuma nya wo sika no, wonya sika de kɔma maame a na barima no abisa wo sɛ ɔde reyɛ dɛn? Nti wo maame mmɛbu akonta nkyerɛ no. Toa so. Nti yɛɛ na 2020 ɔyɛɛ sɛ wɔn sika no a watiatia no nyinaa akɔduru Akɔ papa Kwasi Ndom hɔ no nti, wɔn nso wɔn de papa no rekɔ court. Ah, mo mo de mo sika no maa papa Kwasi Ndom? Me deɛ nyɛ me ɔno ɛkɔ Ɔno, ne nkyɛn no ɔse otumi de sɛ. sika no kɔ maa Paa Kwasi sɛ ɔnfa nyɛ campaign anaasɛ dɛn? Ɛhɛ sɛ wɔn micro finance bi de wɔn Ah, bi. ne bank no. Aha. Ɛhɛn, nti ka no saa na aka sɛ wɔde kɔ maa papa Kwasi Ndom deɛ asɛ deɛ. Nti ɔno yɛ sɛ na megye me sika. Matwe no abɛdu sesei bere. Na before sɛ mebɛkɔ school 2022 no, 2021 August. Na me books bi a me old one ɛwɔ ne nkyɛn. Ɛna me yɛ ɔmo yɛ se yɛ ntoma ka kyerɛ no ɔmfa book no mmerɛ me. Nti ɔde book no baeɛ ɛna ɔde brɛɛ me. Nti me student mattress a mede kɔɔ secondary school no na mede kɔɔ nursing. Na menim sɛ aha nso yɛde mattress bɛkɔ. Na wa use ama no asɛe. Ɛna ɔbrɛɛ me 300 cedis sɛ memfa ntɔ mattress no. Ɔde baeɛ no me maame nso ka kyerɛɛ no sɛ maka akyerɛ no sɛ car a ɔde me ka 10,000 manka sika pɔtene wei ankyerɛ me maame. Enti, na maame yɛɛ sɛ, Ɛnneɛ, asɛm a Agar ka ni. Enti, bra na yɛntena ase na yɛnka. Sɛ me ba no de wo ka a, me mɛkɔ akɔhwɛ bosea no mɛtua wo ka. Sɛ wo nso wode akwadaa no ka a, bɛtena ase na fa ne sika ma no. Ɛne sɛ mawie ka. Enti 2021 August ɔbaa hɔ. Ɔbaa hɔ anwummerɛ bɛyɛ 11 to 12. Adeɛ asa. Me brothers too, ɔne wɔn na ɔse ɔne wei na ɔne wei na. Me kɔ fɛ ma me mmra ne nka asɛm no adeɛ bi sɛ me ne kɔda. Na me se me nso deɛ me ne me ne wo ntem ate. Me se because of sika no nti, me ntumi ne wo ntena biom. Nti sɛ wode sika no brɛ me deɛ a, yes, but woamfa sika no ammrɛ me deɛ a, ɛna ɔtuu ne motor na ɔkɔɔe. Me frɛ no a ɛnɛ, me frɛ no ɔkyena. 2023 koraa, ɔkɔɔ North ɛma ne ba bi Ɔde me number maa ne ba ka kyerɛɛ ne ba no sɛ me mede no akɔ Sky TV sɛ wɔde me ka. Na mese ah asɛm a papa yi ka yi ɛyɛ nokorɛ. Matwe no a nkɔmfa sika no mfa ma me. Ɛna boy no yɛɛ sɛ me deɛ menya ntoboaseɛ na sɛ wɔ papa no firi esirem hɔ ba a ɔbɛma me sika ne yɛn nyinaa bɛhyia wɔ Kumasi ne yɛaka asɛm no. Ɔbaeɛ ɛnnɛ, ɔkyena, ɛnnɛ, ɔkyena ɛbɛduru sesei bere. Ɔfrɛ me a mablɔke ne number no na mese mewɔ school na mede me yɔnko bi koraa na mehwɛ sɛ wɔde sika bi bɛma me koraa sɛ memfa ntua me school fees mese because of sɛ me mede ka no nti no yɛmpɛ sɛ yɛbɛ register me ma mawie school no na medi Ah, wo san de ka wɔ school mu hɔ? na medi ntorɔ akyerɛ no sɛ Ah, wokɔtwaa no ntorɔ. sɛ But wo school fees no deɛ sɛ wo maame tua ne nyinaa? Aha, ɛno koraa mekɔ meka top up Top up no, okay, ɛnna woyɛ adwuma na na mede wogye tua. akatua na ade akɔyɛ wo top up no, Na me okay. meyɛ sɛ bi a kɔ Ɔbɛnya ayamhyehyeɛ bi de ama me na anka ɔde sika no ama to ɔmfa ama me. Nti mɛfa no sɛ akyɛ koraa mablɔke no nti bi wɔ hɔ a ɔfrɛ a ɛmba. Na mede me yɔnko bi namba maa no sɛ nea ɔfrɛ me yɔnko no a ɔbɛtumi ne makasa. Nti ɔfrɛ me deɛ no a memfa. Ɔbɛfrɛ no me deɛ no mablɔke nti ɔfrɛ m'adamfo no deɛ no a aba na mapeke. Ɔka kyerɛ no sɛ bi a me phone me phone asɛe ɛda yam so ya phone no ayera ne ho nkorɔ no ba. Nti mɛfa no sɛ bɛyɛ one week ni ɛna ɔfrɛɛ nti ɔfrɛɛ me nso ɔfrɛ a Megyina so ti dinn tie ne voice ansa makasa. Nti ɔpick ɔfrɛɛ no wankasa meyɛ ɔse ah wo na wo phone no nyɛ adwuma ɛna wa block nti wanyi me number no amfiri bi a wode ato no a ɔse ɔde sika no bɛ ɔbɛma me sika no bi November yi wanyi mamfiri block no ade mato no a memfa sika no ɛdɛ ɛmfa ma wo. Bɛɛma na ɛkaa saa. Ɛna mese na sɛ wode me ka wofaa sika no ma ɔse asɛm a maka no no nti meyi no firi block but mɛfa no sɛ ɔfrɛ koraa na menim baabi a deɛ ayɛ Ɛkɔda baabi nti me koraa mehu sɛ wafrɛ me. Mɛfa no sɛ nnora koraa ɔfrɛɛ me. But me kɔɔ eh, true caller no, na mehu ne number but ɛma. Wɔ wo phone no so. Ɛna ɛsɛ still ɔda block. But mayi ne nso afiri. Wayi afiri hɔ. Ebia na wonya nyɛɛ setting no yie. Wohyia aberanteɛ wei wɔ hefa? Mehyiaa no wɔ Safo. Na ɔte me sister, wɔha me sister fie na na ɔte. Ɛna ɛmaa me me ne me ne no kɔhyiaeɛ maa nsɛnsɛm. Me koraa deɛ sika no. Ɔbɛhan wo sister dan sɛ ɔno deɛ ɔbaa dan han nti kwan bɛn na ɛfaa so a ɔse wo pɛ ɛɛ ɛmaa mo kɔɔ mo anim saa? Mepɛ sɛ mehu kwan a ɔfaa so see wo pɛ. Ɛɛ na. Yɛkɔ me me ne maame anwummerɛ bia ne yɛkɔ me sista hɔ kɔdi yɛkɔ me sista hɔ kɔdi nkɔmmɔ. Nti maame me nso menni adamfo maame na ɛyɛ m'adamfo ne maame yɛkɔ a na medi n'akyi. Nti yɛkɔ na me sista ba baako kɔ ne dɛm kɔhwɛ TV nso makɔhwɛ bi. Ɔyɛ dɛn? Ɔkɔhwɛ TV. Ah mokɔhwɛ TV wɔ bra ne dɛm. Ɔne nua ɔne ne nua na ɔka ne nuafoɔ ho a na wɔyɛ tre. Okay. Nti ne yɛkɔ wɔn hɔ kɔhwɛ TV nti yɛpɔn a Na me sista ba no apue. Me koraa, me koraa, me sista ba no a ɔte fie hɔ no koraa, na mpira, na makɔpra dan mu hɔ de ama no. Nti ɛnam. Ah, na wokɔ, wokɔhwɛ TV no wie a, na woapra bra ne dan mu ama no. Yɛakɔyɛ nwura wɔ obi dan mu, nti ɛsɛ sɛ mepra. Nti wokɔ a na woasan akɔpra. Nti aprapra no ara, ɛna ɔde bobɔɔ wo to. Maame nurse, sɛ sɛ woatumi akɔ nursing training no awie, woyɛ nurse ni, ɛna woyɛ top up anaa woawie top up no nso? Woawie ɛno nso. Nti sɛ woyɛ nurse ni. Woyɛ registered nurse anaa midwife? Woyɛ midwife ankasa na ayɛ sɛ wogye awoɔ. Maame nurse ɛba ne sɛn na wo ne bɛrima teɛ na wo maame abɔ wo ho ka ɛhwɛ wo school sika no baeɛ a nyɛ no koraa mpo sika no koraa nni kan amma maame nurse school fees a wo maame de ama wo sɛ fa kɔkɔ tua wo sɛ mede ama bɛrima deɛ ntia? Me deɛ Sɛ ayɛ sɛ seesei no ɔno ɔnyɛ. Maame na kasa kɛse na ɔtumi kasa kɛse. Ɔno ɔnyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma. Mɛfa saa na mɛfa. Nti wo maame sika a wɔde ama sɛ fa kɔkɔ tua school fees na daakye wɔhu sɛ amanfoɔ hyɛ nursing uniform ɛyɛ ne fɛ tua school fees na fa hwɛ wo ho wo ankasa wo daakye ɛbɛsi wo yie no wɔde sika no ama wo a ade ɛdɛ nti atopa kakra a bɛrima de ma wo nti no wɔsi mede school fees no akɔ akɔma bɛrima deɛ nti a. Oh ɛno na ɔde ka. Ɔkɔgyee n'adamfo bi sika. Nti n'adamfo no redan ne ka na ɛmaa mede sika no kɔmaa no. Wo school fees? Ɛna mede kɔmaa no. Nti sɛ nka woannya eh, allowance no amfa ntua school fees anka abɛyɛ dɛn? Ɛtoo ne yɛ anka mɛba fie. Ei! Ɛyɛ deɛn nko ara? Ɛyɛ ɔdɔ anaa gyimi? Ɛna gyimi ka ho na ɔdɔ wei deɛ sister ano ɔden. Ah! School fees, bɛrima no na wo ne no nni hɔ ansa na wonya admission no? Wo ne no tenae ansa na admission no reba? Anaa na wɔ nursing training ansa na wohyia no? Ɛho sɛ wote biara no ka asɛm no gu afidie no mu. Wohyia no 2010. Maame nurse, wohyia no na wowɔ SS anaasɛ ne wawie? Na wawie SS? SS 209. Na me me meeting no 2010. Nti time a wonya admission no, wode too n'anim ka kyerɛɛ no sɛ woanya admission nti nka agya, admission fee koraa no wɔmmoa wo maame na nka ɔmu ntua de too n'anim. Ɛnni kwan koraa sɛ nka meka de kyerɛ esiane sɛ me memaa no thousandfoɔ bi de sɔɔ ne sika so tɔɔ car no because of Time a na woyɛ SHS leaver no a wonkɔɔ school no. Ɛhɛn, na ɔhyiaa me no ara. Ɛhɛn, sɛ na woyɛ SHS leaver. Nti. Ɛnam 1004 no so a ne tɔn no ka nti na ɔde yɛ asɛm ka sɛ ɛɛ wama matɔn me car foforo na me sɛ ah na mansɛ ɔso 1004 no a sɛ nka wo car no nka wontumi ntɔ. That time a ɔmaa no 1004 na wo nso woyɛ deɛ adwuma? Na menyɛ adwuma. Nti wonya sika no wɛn? Ɛno no me meyɛ sɛ maame maame ne nyinaa maa me sika ɛna ɔtiatia de maa me sɛ Ɔbɛboa me ama makɔ sukuu. Nti fa to hɔ. Me, ɛno koraa na ɛda bank. Savings a, ɛɛ fa to hɔnom. Agya, ɔbaatan, wɔtete ne mmɔwerɛm kakra nkakra nkakra, fa to hɔnom na menya bi sɔ so a mede mede wo akɔ sukuu. Woatɔm ama bɛrima. Eii, maame nurse. Nti deɛ ɛdi kan, wo school fees wode ama no, ɛno na ɛyɛ sɛn? Ɛno yɛ 2,200. 2,002, ɔgyeeɛ no, ɔtuae? Wantua. Wokɔɔ school no how many years? Nursing no. Ti 2 years no mu ɛna allowance ba a na wasan de ama no. Ɛmu ɔtiri nkɔ bi hɔ no kasa gu adeɛ no mu. Ɛde ntia? Ah! Ɔno no first boyfriend ana? Ɔno no first boyfriend. Mɛnkɔ deɛ doctor no kaeɛ no so koraa hɔ deɛ mempɛ tie koraa. Wadwen nya ase ayɛ mmerɛ. Mmaa bebrebe a ɛnam hɔ no Bɛɛma no antumi ankɔyɛ ɔma duro, wo nko ara na yɛyɛ w'aduro ɛyɛ yie. Wo sika abu so a woyɛ sikani ara nti, wo nko ara na yɛyɛ w'aduro ɛma no yɛ. Obi anyɛ wo hwee, ɛyɛ wo w'adwen. Ɔyɛ w'adwen sɛ nka ɔpɛ obi ayɛ n'aduro adi ne sika, nka ɔbɛkɔ akɔpɛ asikafoɔ ayɛ wɔn aduro. Na wo a wo maame na ɛmaa sika, wo na nka ɔbɛyɛ w'aduro. Maame nurse, kyerɛ sɛ sika no wokeka ne nyina bom ɛyɛ sɛn? Allowance no koraa nka ho a, sika pɔtee no ankasa no yɛ 44,000. 525 ansa na fridge no 885 nti ɛka ne nyinaa bom na mede fridge deɛ no ka yɛ 45410 cedis. 45000 sɛn? 410 cedis. 410 cedis mo tena mfie sɛn? Ɛtena bɛyɛ 10 years. Yes. Wo ne ne tena 10 years. Yes, from 2010 to 2020. Nti saa 10 years no nyinaa no mowoo sɛn? Abortion dodoɔ sɛn? Meyɛ baako. Woyɛ baako pɛ? Woyɛ sure? 10 years abortion one? Wɔn na ɛkaa sɛ sɛe no anaasɛ wo ara na asɛe no? Ɛno na me wɔ school nti yɛn nso yɛ time no gye sɛ wo defer course no ahaa nti because of that no. Maame nurse bue w'anum o. Because eh na me mpɛ sɛ me defer course nti ɛmaa me sɛeɛ no. Na wo mpɛ sɛ wobɛ defer course a adɛn na wanhyɛ taduam bɔ ha? Wonim taduam bɔ ha? Wonim taduam bɔ ha? Adeɛ no a moyɛ yi a mohyɛ no adɛn na wanhyɛ bi? Ɛyɛ sɛ wompɛ sɛ wɔbɛwo nti adɛn na wammɔ ho ban? Ɛyɛ maame nurse. Na wo ne ne teɛ no na ɔbɔ akɔnhoma? Dabi. Me no na me ne nyinaa yɛ me maame. Nti bi a na ɔma me sika kɔma me maame, me maame ngye but ebi a ɔnam na ebi a ɛnam bi anaasɛ bankye bi a na watɔ de abrɛ. Ba sɛ bɛrima ɛresɔre ayi akɔnhoma de ama ɔbaa. Ɔde ma me de kɔ koraa maame bɛka sɛ memfa n'adeɛ nkɔma no. Na adɛn na ɔde ma wo ade kɔma wode kɔkyerɛ wo maame? Ɛhɛ sɛ me me menyɛ aduane. Me maame na ɛyɛ aduane ma ɛdi nti mentumi nso me gya nkɔma maame nso nso ne gya nkɔma. Nti wo maame ka sɛ fa kɔma no a wosan de kɔma no? Mede kɔma no. Ah! Na wonni bank account? Ah, awu ni awemba yere. Eh, ɔte bɛrima no di ara kyerɛ sɛ wablahye. Deɛ asɛm na ama meka fa asɛm wei ho? Oh. Maame deɛ, ɔno manka nkyerɛ no sɛ meba ha. Ɔba kentene ho ma me. Manka nkyerɛ no sɛ meba ha sɛ. Daabi, case no sii yɛ nyinaa no, ɛdeɛ na waka akyerɛ ɔmaame? Because of sɛ ɔyɛɛ sɛ ɔkɔ akɔfa TV no afiri 2020 July me bɛɛ leave nti me yɔnko bi kɔ ne yɛyɛ me yɔnko bi ho adeɛ wɔ Tamale ɛna me kɔɔ bi ɛna ɔfrɛ ɔfrɛ no ma blɔke no ɛna ɔyɛ sɛ ne saa adeɛ a ɔbɛkɔ ɔne ne yere bɛkɔ me dɛm akɔfa me ti ɔka kyerɛ sɛ TV no nyɛ ne deɛ nti ɛno mu na mebɔ maame amaneɛ sɛ me sika wɔ ne nkyɛn na TV no nso ɔtɔ yɛ me ame sika na ɔde tɔɔ TV no na maame ka kyerɛ sɛ ne saa na ɛteɛ deɛ ɔne ɔmmra me nka asɛm ho Ɛne sɛ mawie kɛn. Wo maame yɛɛ sɛ ɔmmra. Me nka sɛ ne ka a yɛbɛtua. So nso na ɛde me ka nso a ne yɛtua. Mo wode tissue aba fa yɛ wo adwuma. Mpakyɛ momfrɛ Awuni Awemba ɛma me na me ne ne nkasa. Deɛ nti a ɔbaa yi sika aba abɛdi ne hɔ. Ɔbaa pa woahu sɛ Ɔbaa bi kɔ sukuu wie a, ɔhyia barima a ɔnkɔɔ sukuu. But ɔnya kɔ sukuu wie a, ɔse barima no nyɛ me class. Woaka bi akyerɛ no da? Menka bi nkyerɛ no sɛ ɛnyɛ yɛn nyinaa na ɛnyɛ sukuu ɛnyɛ ɛɛ graduate foɔ nko na ɛbɛware. Yes. Wobɛtumi afa obi a me maame bi me maame ankɔ sukuu. Na ebi a me papa kɔɔ sukuu a me maame nso ɔware waware. Nti ɛneɛ ɛmfa ho, ma menka bi nkyerɛ no da. Awo nua Wimba, producer ɛne wo adi nkɔmmɔ na sɛsiɛ yi yɛafrɛ wo a yɛfrɛ wo number no a cannot be reach enti mesrɛ wo a ɔyɛ adwuma wɔ hefa sɛsiɛ yi? Mese ɔwɔ Pesew Sankɔre no mɛ wonnu Sankɔre akura ketewa bi wɔ hɔ ɛhɔ na ɔwɔ. Na sɛ ɔwɔ Sankɔre side akura no yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ hɔ Pesew. Pesew. Ɛ otwi taxi anaasɛ trɔtrɔ? Ɛhɔ no deɛ, kooko adwuma no ara na na ɔyɛ. Ɔyɛ kua. But menim sɛ ɛhɔ nso otwi car. Nansa na ɔyɛɛ sɛ otwi galamsey foɔ bi car but me wɔnka nokorɛ nti manhyɛ da angye no that was 20. Awuni Awemba, peke wo call no na yɛnni nkɔmmɔ wɔ ha. Wɔba yi nsɛm a wɔreka yi, ɛmu ɔdɛ paa. Ɔno ɔka kyerɛɛ me sɛ sɛ mema Mante ase amena a wamfa sika no mfa ma me. Wante ase ama wanyɛ dɛn a? Wanware me a. Na sɛ still awareɛ no wɔ n'ani so. Me nso deɛ ɛni m'ani so. Adɛn na ɛni w'ani so? Ah, na me ne wo wareɛ koraa hwɛ kwan a ɔde me fa so. Kwan bɛn na ɔde wo fa so? Ah. Yɛse mpena twe mu, benkum dware nifa, na nifa dware benkum. Ɛno nti. Nti wo na wadane madam otua nti no sɛ ɛnyɛ bɔne. Nti sɛ saa mentumi ne wo ntena, awareɛ nyɛ nhye, mɛtumi agye atom sɛ mɛware but akyire no. W'ani ngye. Mm. Nka deɛ na abɛyɛ no later. Yɛ deɛ menyɛ hwee but ebi aware mu a anigye ebi a no wanya ne sa. Mm. Ah, wote wɔ kura mi hu yɛ o. Eh. Asɛ wamee. Eh, maame. Maame na ɛsɛ wamee. Na sɛ wanya bɛrima foforɔ. Oh, ɛnsɛ me 2020. Na meka kyɛn so amfa sika no ammrɛ me a. Ah, ne din ne ɛsɛn Awuni Ernest Awemba. Ernest ne ka but Abusua mommra mmɛhwɛ calculation no. Elder Frimpong se momfa pɛn na montwa Ernest no mfiri Awuni ne Awemba ne mfimfini hɔ because ɔmpɛ Ernest no wɔ hɔ. Mebakyɛ wobɛtumi aba Lawson TV ɛwɔ Facebook na waba abɛhwɛ calculations no a yɛyɛ no. Awuni Ernest Awemba 2000 ɛno deɛ na watwerɛ wɔ so? Hwɛ TV no so na bobɔ ma me. Ɛno purpose no yɛ dɛn? Purpose of funds. Ɔno deɛ ne deɛ na. Wontwerɛ purpose no. Adwene no amma sɛ baabi a adwene no baeɛ no ɔde kɔ repair ne car that was 650 or 690 ɛno deɛ metwerɛ sɛ. Six ɛno na ba ɛno na bɛsen kɔ six hwan hwan no ɛno na bɛsen kɔ ɛno yɛ for repairs eh, to repair a car ne sɛ na ɔde kɔyɛ ne car ɛno yɛ 690. Ɛno deɛ adwene no bae maa metwerɛeɛ. Ɛna deɛ aka no deɛ ɛna wantwerɛ purpose no. Ɛkyɛn sɛ yɛsɛnde sika ɛde afiri amanɔne Western Union ɛyɛ sɛ purpose of funds ebi ni o. Even wei koraa no sika a mede ama no wɔ Bank of Africa ne nyina ɔntumi nka sɛ sika yi. Wode sika ama no wɔ Bank of Africa? Ɛno ara na. Ɛno ara na ɛwɔ check book no mu. Check no mu deɛ no. Nti woyɛ a na watwerɛ no wɔ. Sɛ mede sika no kɔ hɔ no a, ɔma me receipt. Ɔba a memfa ma no. Nti ɛsɛ woka ne nyinaa bɔ mu a sɛ yɛ 40 sɛn? Check wo paper no so. Mpɛ sɛ ɛsɛn tim na mekɔ me mathematicians no nkyɛn. Kyɛ sɛ. Sika no 2019 ne 2020 deɛ ɛndeɛ wɔ me nkyɛn wɔ ha. Ɔde sika no ama watua. Ɛno no wɔ check book no so. Okay. Nti deɛ sɛ wohwɛ a aka mu no, wo check yɛ sɛn? Nti mefa no sɛ ɛno no 2019 2020 no wɔ ha a mɛyi 2000 mɛyi 20,000 afiri so a nti nka ɛbɛka 25,410 cedis. Sɛ 2019 ne 2020 deɛ no nka ho a. Mm. Alright. Enti mpakyɛ me mathematicians no a meyɛɛ sɛ monyɛ adwuma no ma me no, mowɔ hefa? Maame Adwoa 7275 ɛwɔ YouTube hɔ no, wakaka wakeka abɔ mu anaa? Ɛna afei Sɛwa Blessings nso ɛwɔ YouTube hɔ sɛ asɛm o! Asɛm no deɛ ɔbɛka. Ama Wiselyn nso de ne deɛ abɔ sɛ welcome back yɛda ase. Network no yɛnya interruptions kakra nti yɛda mo ase paa sɛ moasan aba back. Ɛna eh, Abena Dolphin wo nso yɛda ase. Ɔba pa ma menwie mewie a mɛba wo nkyɛn. Wai yɛda ase. Ɛna eh, Janet Abena Oyichi nso wɔ hɔ nom ɔse love is crazy this love is crazy ɔse ɔdɔ wei deɛ Ɛyɛ adammɔ. Oh my God. Ɔba pa ade pa. Nyame nhyira mo. Ɛda mpakyɛ wɔyɛ calculation na ma me. Eh, me ankasa me mathematician baako pɛ. Ɛda akeka bom yɛ nyansa yi. Uh, sɛdeɛ ɔno no bobɔɔ yɛ amaneɛ no mhm. eh, meka bom menya 40387 deɛ ɔno ankasa akeka ɔbobɔ so maako maako no mm. ebia sɛdeɛ ɔno no nyaa 45 no Menim sɛ ebia ebi wɔ hɔ a wantumi anka. Ebi wɔ ɛfɛ n'ani so a. Okay. 2016 wɔ sɛ onya 9600. Ah, na sɛ ɛ started 2015. 2015. Okay. Ah, okay. 2015 yɛ sɛ. 4938. Mm. 2016. Okay. Nti ɛda fa 2015 deɛ ne ka. Okay. Deɛ wanya no na yɛnhwɛ sɛ ɛbɛ correspond a. Okay. Ɛyɛ Awurade Yesu ne m'ani da soɔ. Nadia Abdullahi nso wɔ YouTube no ɔsɛ hmm OG Mawuli meda ase ɛna afei mo a moaka nyina mommra mommra YouTube no so ɛne Facebook hɔ na yɛnyɛ saa calculation ɛna adwuma no me ne mo na ɛyɛ ae me ne mo a ɛna ɛyɛ adwuma no ɔsɛe Letitia Ɔse I have the total amount why mpakyɛ ɔsɛn fa to hɔ ma me ɛna Hamdia Isaka nso ɛwɔ Facebook hɔ no Wawapa Christy wakeka abɔ mu anaa Jocelyn Anane ɛwɔ hɔ Kwaku Yeboah Kwaku Yeboah ade asɛm koraa ni mese woyɛ stubborn cat ɔse wanya sɛn 40,000 billion Kwaku Yeboah wonyɛ woyɛ stubborn meda ase monkeka mmom ɛma me ɛda aka wode ka ho yɛnya sɛn ɛyɛ 45,325 okay wonya sɛn maame nurse menya 45,410 okay na sɛ 100 and something bi so aka mu wɔ hɔnom nti mpakyɛ yɛnhwɛ yɛne aberanteɛ no di nkɔmmɔ na ma mentie ne audio no mmra yɛmmra no ne ebia producer afrɛ no anya no Na ɔka saa a, ebi bɛtumi ayɛ nokorɛ, ebi nyɛ nokorɛ. Ɛfiri sɛ, girl no, kwan a ɔno nso ɔde ma afa so wɔ wiase wei no, Nana, seesei akuraa bi ase na makɔhye. Because seesei no, me ne no starteɛ no koraa, afei na na wawie secondary school. Ɛna na me me use kaa wɔ Kumasi. Lawson Ɛna FM, ɔde yɛne mo yɛma me a. kaa. Nana, nsɛm no deɛ ɛde gye sɛ yɛhyia ampa sɛdeɛ woka no a, na wadi nkan de makɔ Siriba TV. Ɛde me akɔ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ hɔ sɛ ɛɛm ɛɛ ɛɛ baabi a ma ɛɛ yɛfrɛ no sɛ prison yard mu hɔ ɛyi. Okay, Maame yɛ ɔyɛ ɔyere pa hɔ. Ɔyere pa wɔde me akɔ hɔ nyinaa ama even ɛɛ ɛɛ Silver TV no koraa de asɛm a wɔka kyerɛ no sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔnyini kyɛ a wɔnyae saa ade no a. a ɔreyɛ no, me mmom de menni ne ho adwemmɔne. Ɛnnɛ wabɛdane nɛɛseni, ɛnna seesei nso ɔyɛ adwuma, ɔnya sika. Enti deɛ ɔpɛ biara no, ɔpɛ sɛ kwan biara so ɔgu m'anim ase wɔ wiase. But Nana, ɛnyɛ Nyame den. Nyame no ankasa no, ɔnkum wo a, ayi, wonnim deɛ wobɛnya. Ɛnna me nso adwemmɔne biara nnim, nni me, me ne ne ntam sɛ Me, mede no bɛfa kwan bi so. Ɛ, waboro me nua boro. Ewiase deɛ nyinaa waboro me. Wote aseɛ? But all the same no sɛ mayɛ gyimifoɔ to the sense sɛ obi a na me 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 use me car ɛnam ne sukuu sɛm nti me ma tɔn car no de ahwɛ no ama ɛnɛ wabɛyɛ nurse bi. Nti wɔkyerɛ me sɛ me wɔfrɛ me a asɛ mentumi ne ne nka borɔfo. Ɛyɛ saa a wɔwɔ n'adamfofoɔ nkyɛn a wɔfɛle ɛne adeade nti asɛ me no wayɛ n'adwene sɛ wɔretwa me abɔ. Nti Nana wei deɛ wadaworoma. Problem biara nnim na seesei no mesrɛ wo meyɛ kuadwuma kuadwuma obi adwuma nso na meyɛ mete nhwɛsoɔ but by this time yi deɛ ɔn sɛ yɛte asi kookoo no mu awie megya hɔ pɛ mɛba obi bɛgye m'adwuma no afiri me nsam enti no manya wo number yi deɛ Nana wei deɛ wadaworoma momma me berɛ kakra na me ankasa mɛ Mɛbusa aba Kumasi baabi korɔ no a mowɔ no mɛba hɔ ama me ne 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 mo nyinaa moahyia. Why? Mmerɛ bɛn na yɛnsa mfa yɛmfa ma wo wohwɛ a? Seesei no woahu sɛ maka akyerɛ wo sɛ ɛyi nhwɛsoɔ na meteɛ seesei a merekasa yi koraa maso me kookoo ho a mete. So wahu? Enti yɛmfa no sɛ bosome du mu na yɛwɔ yi, moma me bɛyɛ sɛ bi a bosome du no dubaako no awieeɛ koraa no a, But sɛ yɛkɔ dumienu no mu no deɛ, ɛnneɛ na afei no mayɛ free kakra a mɛtumi ne mo ahyia. Mate, wode biribi ani a yɛbɛfrɛ wo ne wo adi nkɔmmɔ wae. Enti agya Awuni mepakyɛw peke wo call no na producer ne wo akasa wagye atom sɛ wo ne yɛ bɛdi nkɔmmɔ ɔbaa yi asɛm a ɔɔka yi wo nso wowɔ bi ka because sɛsi a wa make allegation bi sɛ ɔbaa yi se eh, wakɔ school wo nkɔɔ school Ɛna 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 ɔka saa asɛm no akyerɛ no sɛ wo ne wo nnamfofoɔ koraa hyia no a ɔntumi nka borɔfo. Ye, na me w'adamfo. Wonka biribiara saa nkyerɛ no. Menka biribi saa nkyerɛ no da. Ɔsɛ watɔn ne kaa de wakɔ sukuu. Kaa na ɔsɛ watɔne no. Kasa kɛse gu wei ne mu. Kaa na watɔne no. Ɛyɛ ahyɛaseɛ mekɔ yɔɔ so no. Me 1004 na mede maa me sɛ ɔsɛ watɔn ne kaa fofoofo. Wotɔn wo kaa nso 1004 yi a na ade hyɛ yɛn nsam. Old time nursing ɛnyɛ nnɛ nursing a wokɔ a wotua 5000 ne akyire. Yɛn nursing 1004 ɛno bi na yɛde tua admission ne nneɛma Nti ɔtɔn ne car no wɔma wo 1004. 1004 pɛpɛɛpɛ. Wo nso wo sika a wode maa no that time ɛyɛ 1004. 1004. Wamfa enwanam ketewa biara koraa anka ho. Ma wanyɛ biribiara sɛ anka ho. Even Ɛna afei ɔse wo nti na ɔtɔn ne car. Car no koraa ɔtɔeɛ na yɛatwerɛ Aga gu akyire nti me nua Na yɛatwerɛ dɛn? Agatha. Ei. Nti me nua bɛɛma a medi n'akyi koraa bɔ maame amaneɛ sɛ me na matɔ car na mese yie na mewɔ sika afei na. Na hwan na ɛtwerɛ Agatha no guu car no akyi? Ɔkɔtɔ me ne ne nyinaa na ɛkɔ yɛkɔɛ na ɛdim sɛ bi a ɔkɔ ɔkɔ ɔkɔyɛɛ ho enquiries before sɛ me ne no kɔɔ hɔ. Ɛnna ɛm sɛ ɛɛm awu ne nam a ɔkɔhuu sɛ yɛatwerɛ Agatha agu car no akyi no ɛnna ɛmaa ɔnyaa akoma sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔ car no. Nti Sɛ woahunu? nti wotɔɔ car no so thousand. Meba meboa. Aga aga. Agagahu gaga. Wonyɛ sure sɛ Awuni ekokohuu kaa no a yɛatwerɛ Agatha agu akyire nti na ɔtɔɔ kaa no? Woammisa no? Sɛ sɛ nka wobisa no sɛ anaa adɛn na wokɔtɔ kaa na woatwerɛ me din agu akyire anaasɛ wokɔɛ na me din gu woammisa no da? Ɛnna Awuni so na ɔdɔ wo paa o. Na ɔdɔ wo o. Anaa na wonhu? Sika no a na ɔgyegye, ɛsiane sɛ adeɛ no yɛ me ya sɛ dɛn koraa merekɔyi de ama no. Na sɛ sika yi no ɔmfɔɔ so anaa na ɔde ahoma sɔ wo kɔn? So deɛ ɔmfa, but me mennim. Wonnim dɛn? Mennim, ɛsiane sɛ ɛyɛ me ya sɛ wei akɔ ɛmaaeɛ, nso still na mede foforɔ ma no. Kyerɛ sɛ woka akɔsi sɛn? Deɛ meka akɔsi ara ne sɛ me sika na meregye. Daabi, sɛ kwan a ɛfaa so a wode sika no maa no, woka asi sɛn? Ah, ɛno deɛ mese. Na sɛ ɔyɛ w'aduro? Ɛno deɛ me maame mennim. Ɛsiane sɛ March 2020 na me PA no kaa saa asɛm no. Ɔkaa nsɛm bɛn? Sɛ Nordness no ebinom, wɔn nyɛ obi a wakɔ sukuu kakra a, wɔtumi yɛ biribi no. Ɛna me delete number koraa firi mu. Ɛfiri hɔ koraa me nsave number wɔ me phone so. Na sɛ PA no kaeɛ no ara na ɛte w'ani so sɛ ayerɛ mo? Ɛtee m'ani so prɛko pɛ. Nti ɔkae, sɛn na ɛsi yɛɛ wo? Kwan bɛn na ɛfaa so ɛtee? Oh, sɛ na mefrɛ no, me ne no kasa but. Ɔn sɛ ebia na eh, PA kaeɛ na wogyina hɔ nom abɛyɛ sɛ yerɛw na adeɛ bi afɔ w'ani so, biribi asan anyɛ wo. Wantu anhwe, woanyɛ hwee, yɛammɔ deliverance biara. Woa na wobɔ wo tiri mu pɔ. Adu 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 ɛne w'adwene o. Ɛne w'adwene. Nti woanyɛ obiara ma no antu wo fo sɛ ababaawa a wasi so. Sika a wo maame de ma wo, fa sika yi tua school fees, deɛ ɛbɛka save, fa bi didi. Woanyɛ. Sɛ ebia na ɔka asɛm foforɔ sɛ sika bi nni ne nkyɛn sɛ dɛn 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 dɛn, ɔno nso ɔwɔ ne nsɛm ka yi. Woyɛɛ sɛ wopɛ sɛ wogye wo sika no, mo ne no ahyia pɛn? Me ne no nhyia da. Yɛne no bɛhyia ne sɛ, it happened 2020, 2021 ɛna ɔbaa yɛ kurom ɛna ɔde 300 brɛɛ me for mattress. Na me me secondary school mattress wɔ use ama no asɛe. Ɔno na use. Ɛsiane sɛ me wiee school baeɛ no, me nneɛma no nyinaa kɔguu me mattress ne me books. Wode kɔguu ɔno ne dan mu? Ae. Na maame dan nni hɔ? Na me maame dan wɔ hɔ but na wɔn a yɛdi wɔn akyi no, be wɔn twerɛ exam bebree refer nti na mempɛ sɛ ebi a mennim akyi no asɛm sɛ bi a bi a referral bi bɛma mempɛ sɛ maame bɛnya attack biara. Attack sɛ sɛn? Sɛ bi a ɔyɛ HPT patient ɔwɔ akoma yareba. Na mepɛ sɛ bi a bɛka sɛ oh wakɔ school na so many years yi nyinaa wakɔ akɔ refer a ɛbɛha no. Nti wode kɔgu bɛɛma no hɔ sɛ in case of any referral no na wasan asesa wo nneɛma asan akɔ aberɛ a wonkra wo maame. Kra deɛ mɛkra no ɔsɛ bi a onim sɛ yɛawie school sɛ yɛawie school a ɛbɛyɛ process bi. Nti nka wobɛpɛ asɛm bi aka ahyɛ hɔ. Yii wo maame ma yɛ sɛn? Ɛyɛ 6. Wotɔ so sɛn? Na mɛketewa. Ka akyire. Mm, nti kakra wɔ mu. Ka akyire tiri mu dɛ no. Mm, ka akyirefoɔ tiri mu dɛ ne ayi no. Kakra wɔ mu. Ɛɛ, kakra. Ɛda, ɛda sɛ ɛnyɛ ɔmo nyinaa. Ɛda yɛ ka akyire. Wotu mu nyɛ ɔdɛ. Wotu wei. Wotu mu nyɛ ɔdɛ papa. Maame nurse. Yɛ, ɔsi sɛ, oh, yɛ. Nti because of that na me maame yɛ sɛ nea ɔmbra ne yɛnka. Sɛ mede ne car, that was 2020. Mede ne car Yɛbɛtua. So ɔno nso na ɛde me kaa ne yɛatua. Ɛna wama no kɔdu 2021 a ɔde mattress yi sika yi brɛɛ me nti ɛno nso. Ɛno nso yɛ sɛn? Mattress no deɛ sɛ old no nti menhyɛ ɔbrɛ me 300 cedis that was 2021 sɛ memfa ntɔ mattress no. But baabi koraa ne yɛkɔ no na mattress wɔ ɛwɔ hɔ nti. Nti wode sika no tee ka? Ɛhɛn ba ɛhɛn nti mede fa mattress no. Yii maame nurse ɛwo ne tie o to ne nkra. Me deɛ na me frɛ no ara ne Ɔfɛɛwuni. Deɛ mɛka nyinaa ne. Wofrɛ no sɛn? Ɔfɛɛwuni. Ada wo maame nua ma ɔtɔ so sɛn? Ɔnka ho, ɔnka ho. Ah, wohwɛ a wo nua wanya mfie bɛyɛ sɛn? Oh. Maame nurse keka ho. Ɔbɛkyɛn bɛyɛ 8 years. Ɔbɛkyɛn wo 8 years. Ɛsɛ wowɔ 35. Mm. Nti ɔno bɛtumi a ɔbɛyɛ 43. Ɔwɔ 42. Okay. Okay. To ne nkra wɔ tie bɔ bɔ din no a wo ne no te a wo frɛ no ɔfrɛ wo ni na ɔno nso frɛ wo sɛn? Ɔno ɔfrɛ me Aga. Aga mm to ne nkra yi. Ɔfrɛ wo ni. M'asɛm a mɛka nyinaa ne sɛ me sika no koraa nka menha me ho mpo koraa sɛ nka megye but allowance mfasoɔ biara mma so ɛna wasan agye wei aka ho. Deɛ mɛsrɛ wo nyinaa ne sɛ sika no a abɛdi wo nkyɛn no bɔ mmɔden sɛ wode me sika a ayɛ dɛ abɛdi wo nkyɛn bɛma me. Me fridge a metɔeɛ a woakyim afiri me nsam no Wode me fridge no nso yɛ dɛn? Ɛbɛka no ade me sika pɔtene 44,525. Fridge deɛ no nso yɛ 800, 800 and, 8, 885, that is 85, 885 cedis. Nti meka ne nyinaa bom a, ɛyɛ 45,410 cedis. Me sika a mɛgye afiri wo nkyɛn nyinaa ni. Bank of Africa sika koraa a mede kɔtoo mu de ma ɛno koraa yɛ adansedie kɛseɛ. Woma me mu one cedi. Bank of Africa nso wo wo din na ɛwɔ soɔ. Nti deɛ mɛsrɛ wo nyinaa nso mamma no ntɔkwa. Ɛna sɛnea wose ka sɛ ɔtɔ ne wo kaa foforɔ a de hwɛ me school no, school no a mekɔɛ woannyina bonkum woannyina nifa. Even interview koraa a mekɔ hundred cedis me sister kunu na ɛmaa me hundred cedis ma mekɔ maa no hundred cedis na ɔde maa me na mede kɔɔɛ. Enti na ate ho yɛ dɛn? Ahunu. Ah! Ɛne die, bɔ mmɔden ara sɛ me sika bɛdi wo hɔ no. Mahwɛ w'anim mpɛn bebrebe but woayɛ w'adwene sɛ wompɛ sɛ wode sika no bɛma me. Ɛno nti na mama bɛtena afidie kɛseɛ wei so, anidie mu. Bɔ mmɔden sɛ wode me sika a ɛwɔ wo nkyɛn nyina de bɛbrɛ me ne wo nni asɛm biara. Nti sɛ. Ada nti hwɛ n'anim onyimi wate da na ɔfa wo ni taa bɔ ma wo wamɔ bi ama da ɔnso ɔnyɛ romantic o nka ɔfa wo ni tumi yɛ romantic kakra kora nka aga aga de bɛkyɛ no nti yɛbɛhwɛ na yɛne no akasa sɛ sɛ baabi a ɔhyɛ no sɛ wɔntumi mma a yɛn ankasa bɛbɔ anane aba hɔ no montumi ne ɔbaa ntena ɛnyegyegye ne sika nkakra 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 wo deɛ kakra bi kora kɔdi ne hɔ a na wasan agye refund ɛyɛ very bad eti ɛne ne bɛyɛ nseseeɛ no Na yɛahwɛ na yɛagye wo sika ama wo wate alright wo asɛ ɔwerɛ aho dodo ɛna mempɛ no. Na mebisa sɛ woanya nnuhu bi anaa? Nnuhu deɛ manya nnuhu paa. Kyerɛ sɛ wo nua ketewa bi retie wo na ne maame rebɔ ka de no akɔ nursing training na wahyia barima bi ate ahwe ne dɔ mu a, afotuo bɛn na wode bɛma no? Deɛ mɛka nyinaa ne sɛ, nnipa no deɛ, wobɛ wonka sɛ womboa no, but ebi a wode baako ma no na ɛkɔ na ɛma a, ɛma no foforɔ. Ma esiane sɛ ɔkaeɛ na allowance yi 5600 kɔɛ na amma na menyaa nyansa a nka this amount yi nka ɛnkɔ ne nkyɛn. Mate. Nti yɛbɛhwɛ na yɛahwɛ ho asɛm. Why? Alright. Akua Afrakoma ɔse ɔyɛ ka akyire nanso baabi a n'adwene ne nam no ɛnyɛ asɛm ketewa. Benjamin Akwasi Mystery ɔno nso de ne deɛ aba ɔse are you sure? Mo nyinaa momfa mo messages no mmra. Mama Ga Emefa thank you very much meda ase sɛ wo joinee yɛ. Maame Esi Etruba nso wɔ hɔ. George Asamoah wo gyina live no so. Mo. Wahyia Ei eh bra bɔkɔɔ. Wahu sɛ yɛfiri yɛn mmɔfraase saa no a, deɛ yɛde bɛhyɛ aseɛ no, sɛ woanhwɛ na woangyae a, ɛte sɛ yei ara na ɛbɛkɔ akɔ akɔduru. Woyɛ sure sɛ wonkɔɔ baabi sɛ worekɔpɛ mmoa bi na woakɔ, mpakyɛw me ne wo nkasa ɛ. So wahunu? Because sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛma kwa, biribi nsi kwa. Ɔn, wo maame ka sɛ wɔse wonim wii nom, ɛna nsa nso so wo bo, ɔno koraa deɛ wansusu anka years no, 80 years, wo nso wowɔ 40 sesei. So wahunu o, ba wonom nsa, ɛna woyɛ ne, ɛna deɛ woka koraa no a wose w'adamfo bi ɛna wode nneɛma hyɛɛ mu, wokɔhunuiɛ, wodii kan bɔɔ dua ansa na wokɔ akɔhunu nneɛma no, ɛno nso so wode yɛɛ adwuma, ne nyinaa akɔ akɔyɛ boapa, ɛyɛ adwene mu haw, na ɛno koraa deɛ menka no dendeenden. Maame ɛbɛma yɛaboa wo, sɛ ɔte aseɛ, ne yɛakɔ akɔhwɛ sɛ wo ara wohyɛ berɛ oo, sɛ ɛyɛ obi na ɛyɛ wo oo, sɛ deɛn ni oo, ne ahwɛ duabɔ oo, sɛ deɛn oo, sɛ ɔwɔ 45, me koraa mekaa sɛ ɔwɔ 25, ɛno nti 42, good, ɛno nti eh, yɛbɛhwɛ ne ayɛ. Na yɛn nua baa Agatha, eei, sister, ne kasa dɛdɛdɛdɛ fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ, woamma w'adwene anyɛ adwuma, sister, Wahu? Woakɔhwɛ obi TV wɔ obi dan mu na ne ɛhɔ ayɛ fi a, wo na akɔprapra hɔ. Enti ɔhwɛeɛ ara na ɔhuu sɛ dabrɛ wɔ mmerɛ na ɔhyɛɛ aseɛ sɛ ɔregye sika, ɔregye sika. Enti na saa time no, bank account biara amma wo tirim, wo maame tɔn ntoma, woantumi anka ankyerɛ sɛ, ma ɛnneɛ gye to hɔ ma me. No! Woantumi anyɛ saa. Woayɛ saa ara ma seesei sɛ four, 45,000 o, sɛ 44,000 and over akɔdi barima hɔ. Yɛ a seesei no ne gyeɛ no bɛyɛ den. Maame frɛɛ no a yɛne no rekasa a mpo ɔkasaa wɔ yɛfrɛ no sɛ yɛ recording no mu yi. Wohwɛ a berɛ a ɔbɛnya sika yi atua? Baabi a seesei a wɔwɔ kooko ase a sɛ wɔte kooko so wɔhwɛ obi kooko so yi, saa sika wei wɔbɛnya atua? Akɔ akɔyɛ boapayɔ na wo ara na womaa ho kwan. Nɛɛseni mua. Seesei me me deɛ afotuo a mede bɛma wo ne sɛ deɛ aka akyire no na ɛdɔɔso. Hwɛ wo sika no na bɔ ho ban, na sika bi a wobɛnya biara no, fa kɔ bank na fa kɔsie. Wontumi koraa no a, wo ara pɛ susu konko tenten yi bi na de regu mu, na de regu mu. Ɛno ara bɛtumi aboa wo sen sɛ wode bɛma barima na wo ara no wokɔ akɔ, ɔno reka biribi sɛ ɔyɛɛ no aduro. Wanyɛ wo aduro, sister. Mm-mm. Wanyɛ wo aduro biara. Ɛyɛ sɛbesɛbe, ɛyɛ wo ara w'adwene ketewa, w'adwene ketewa a ɛyɛ gyimisɛm na woyɛeɛ a, kyerɛ sɛ ɔnyaa sika na ade ama no, gye kɔtɔ TV ma me, gye kɔtɔ, wo no koraa kɔ akɔtɔ no na ɔsan bu. Ɛno nti ɛyɛ nyansa na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na yɛtumi sua wɔ saa asɛm wei mu. Maame meda ase. Meda ase Elder. Maame Frimpong ɛnɛ yɛ ne o ɛnɛ yɛ yawada ɔho nneɛma nyinaa ɛkɔ yie. Ɔn sɛ abranteɛ yi deɛ deɛ ɛɛ ɛwɔ sɛ yɛboa no yɛhwehwɛ n'adwene mu. Wei no sɛ wobɔ dam ba a saa na ɛyɛ a na ɛyɛ. Mm, sɛdeɛ mehu no no na ɛɛ yɛ a na yɛtu mmeranteɛ no fo. Saa adeɛ no yɛfrɛ no wii no ɛne nsa no nyɛ obiara na ne ho pɛ o. Yɛ obi wɔ hɔ a ɔbɛnom, ɔbɛyɛ fine, ɔbɛyɛ adwuma, ne ho ɔden. Obiara wɔ ne mogya ɛwɔ ne mu. Nti nyɛ sɛ obi anum wii nti wo nso wokɔnom bi. Nsa obi anum nso wokɔnom bi. Ɛne sɛ wote hɔ a wote wo maame nne. Sɛ ne maame ɔtaa kasa kyerɛ no paa o. Ɔte ne maame nne duru baabi a ne no ba a ɔsɛ adeɛ no fa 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 asa wo fa. Wo wo maame wɔ nea ɔde ma sɛ gya wii ne deɛ ɛne wontie o. Deɛ ɔka sɛ yɛnkɔku na ate. Ɛno na woteɛ. So ɔho nti yɛ na mmeranteɛ no a asi soɔ no a wɔn obiara kɔyɛ adeɛ na wɔn di n'akyi no akokɔ kra nko ɛna birekuo nso ne kra nko. Mfa wo ho ntoto obi nkɔnom adeɛ bi a ɛbɛbɔ wo dam. Ɛsɛ dam no ana ayɛ ase a ɛde no kɔ no. Wohu sɛ ɛma ɛma ofiri nipa tebea mu. W'ani bɛba ho soɔ no na afei wonenam baabi a ɛnsɛ sɛ wonam, na wosesa nhahamma bɔ wo bo, na wo na wokorɔ no. Na Agatha, nokorɛ ne sɛ, Agatha ɔkɔ ɔkɔ mpaebɔ bi a ɔmmɔ mpaeɛ ma ne maame. Adɛn nti na maame ka saa asɛm wei? Sɛ ɛnyɛ ne maame a, nka Agatha, nka wayɛ mmɔbɔ. Ma mmaatan no bi yɛ adeɛ o. Agatha maame, ɔyɛ ɔbaatan papa. Ɔyɛ ɔbaatan papa paa. Na ɔbaa a ɔyɛ ɔbaatan. Ɔn sɛ Agatha ɛbɔ yɛ amaneɛ na kyerɛ sɛ maame yi ara na kurakura ne mu ara de no aduru saa berɛ yi. Na wo maame wɔ adwempa sei wɔ wo ho sɛ ɔbaa ɔbɛpɛ baabi ama wagyina wo daakye. Ɛnɛ woyɛ midwife. Nyame ayɛ w'adom o. Wo maame te aseɛ paa mmoa ɔde aboa wo a ɛsɛ baabi a ɔde waduro yi a ɛka awu ni a nka wobɛhu. Ɛɛ mmarima no nye wɔn nyinaa na ɛbɔ abrabɔ mu a wɔn baa sɛ wɔn bɛboa wo. Mmaa no nhyɛ ne nso. Sɛ bɛrima bɛboa wo a wohu ahaseɛ no ehu maa mfimfam a wobusa no asɛm bi na hɔ wantumi anyia no. Wobusa no sɛ bɛrima a wo ne no teɛ no ɛdeɛ na wayɛ de ama wo wantumi anya bi anka wo. Na bɛrima a ɔso wɔdɔ a wɔhyia wɔne wo twe mpena. Ɔno ankasa sika ma wo hɔ wo deɛ na ohia nti wodwene dɛn? Agatha deɛ na wodwene yɛ. Wei no, yɛ a na yɛreka yɛreka no, sɛ wotena ase no wasese ara ɛduru baabi a sɛ yɛ a na ɔdɔ no tumi tɛn ne bɛda ne gyimi o. Me saa na mehu no, wo sɛ ɔdɔ no boro so ara na amoa bɛyɛ gyimifoɔ. So ɛɛ nkontabu a sista yɛnya adagye a wɔbu yɛ nyinaa kyɛ sɛ n'adwene mu da hɔ paa but wama ɔdɔ no akyekyere no ara ma afei wɔyɛ adeɛ a asɛ deɛ n'adwene nyɛ adwuma. Yɛnka nokorɛ wɔ mu. Te sɛ yɛanyɛ adeɛ. Na yɛwɔ mmarima no bi nso wɔ hɔ a ɔho. Sɛ ɔhu sɛ saa na wote a, na kyerɛ sɛ ɔno nso watu ne ho fo. Mesrɛ no ɔde bɛma me nko adeɛ mɛgye. Ɔbɛdidi wo ho nso mfa nkɔsi hwee. Enti woyɛ ɔbaa na wosi so a, to wo bo ase. Yɛn mmarima yɛ adeɛ na ɛnkɔ baabiara. Ɛnkɔ baabiara. Woto wo bo ase a wobɛnya deɛ ɛbɛboa wo. Sɛ woanto wo bo ase nso a, wobɛkɔ akɔfa bi a ɛbɛkɔ akɔfa haw bebree de aboa na awu nea ɛma yɛnka asɛm nkyerɛ wo. Wo so woagye nhwɛsoɔ na wote koko a, boa sika no no bɛtua baa baa ne sika no ma no. Woyɛ bɛrima na agyegye mmaa sika die saa na wo ɔba no ɔtwɔtwɔ o. Wɔyɛ nkonta a yɛbu no ha no sɛ woampɛ ntɛm na woammoaboa sika no nhwɛsoɔ na woteɛ na amfa amɛtua ka. 100 Ghana kora ɔtwerɛ. Ɔtwerɛ. Ɛnwanwa o. Na watwerɛ purpose of funds. Ɔn sɛ ɔma mi papa yɛka yɛka nyinaa no sɛ yɛ ɛyɛ bɛrima ɛna nka wɔn ɔbaa sika nka ɔntwerɛ o. Sɛ ɛyɛ bɛrima asɛdeɛ. Ɛhɛn ɔbaa sika woyɛ bɛrima sua saa adeɛ no hyɛ no nso wogye ɔbaa sika a yɛ w'adwene sɛ wobɛtua. Wantua ne nnɛ. Sika pɛn da so. Wobɛtua ne kyɛ. Wei yɛ sika a pɛn da so. Sika a pɛn da so. Ah. Yɛne ne kwa o. Hwɛ. Woyɛ dan wobɛtua. Yɛtafere ho. Enti baabi aduru ɛho nso ɔsɛ wɔde no akɔ mmeammea bebree. Ah. Ɔnyɛ n'adwene sɛ wɔde rekyɛ wo. Ah. Enti ɛwo ni wobɛmia w'ani na afe wei nhwɛ soɔ no de abɛtua ka. Mia w'ani na fa bɛtua no ahontɔ. Anyɛ sɛ ahotɔ paa yɛfrɛ no ahotɔ. Wonya bi. Ɛwo ni wonya bi da. Medase elder. Ma menkɔ Tangent Enagic drinking water. Alkaline water papa bi ɔbaa pa mema mo akwaaba me dɔfo me tie mo.